Odafuor Nyankopon shira baby a wo hwe me bia. We are your Opatafuor TV. Your friend Prophet Opatafuor. Nyame ya adom a wo hwe me on the 1st of October 2023 year yesimi. On the 1st of October and a Zenith of Heaven's Ministry Kumase branch ye bia no. Nani nyina ne say saa day eye dakase a Ewurade Nyankopon ani monyam ebedadi esan say enipa mpempem efra chirichiri ni bencheye eba saa day de osa oti ase ni onipa biara obobra no person obobra ma ne si ni yie no ode no bo onipa onimude na basamu ode sanso na ewiase se wa anyemre amfa pono antu fie na no a odi mfia pem abehwehwe wade kora ayera de me pesa me ma ote ase ni onipa bia ubobra ni wanyamre amfa hwehwe wo hyebre anu pumasi bre no wode obre ni amanehunu ni beku owum ni senti baby a wo hwe me bia no me ton sade afro eye sa edakesi eye 1st October busumi dunume da edinkan eye kwasiada eye asori kase ewo Kumase eye boshan abonten station wa eti baby a wo hwe mo Ghana hye so African grow baby a wo hwe me biara me ton sade afro se bra bia no wa chiti ti sesehwi ebono western part takrade butimi aba eda memenda abeda Kumase ne nyame ya adom akwasi ada no pa otimi anya so dan kese ni mu awura edi baby a wo hwe me bia no me ton sa from me Opatafuor Opatafuor me ton sa from se bra Kumase aya bushen station wa wo de station wa also per police station ne kwan no bushen station also per police station ne kwan no o branch ya hwe won sani faso abrosan kese ne esi wonom ase na asore wo obeduru ho ne abo tent kakraka etime tonsa e de afro eye sa edakese na de oba bia no hye ne so se sa da no Ewurade Nyankopon tumi be ya adwuma Opatafuor Opatafuor woni ni mini de woni mi da free se mpanyini se de enim no yen so kan ya hwe n'anim anajo edai eye dakese enentu abrochirefo oba e ka abrochire anya abrochire kuro ba akọ abrochire nkuro ba bi Opatafuor Opatafuor Onyankopon adom ni tumi e wo me so wode matre akọ akoduru eye Canada, Italy, Spain, Germany, US, UK, other countries, African countries. Obia baby. It is a day a dakesi. It me ton sa dia frels a bra. Jumedie kesia. Onyankopon enam nako Opatafuor so. Mahihye. It is a wakra. Wo Cape Coast takrade. Wo Volta region. Wo Sashi. Wo Bono Kumase ni mpatamu so. Bomodin nebra. Baby a wo bia me ton sa dia frel. Na dano me bom pa ya ma wona sabe yare ha wo Nyankopon ayare satumi ebeye adwuma ne nsankyere ni tumi nso ebeye adwuma wona wadwuma sam won sika sam aye basa asada no onyame difuo meje mre ne mahwe e de onyame tumi asiesie e de ama ansa na wafiri dankese yi mu akọ eti di on obabi no enka hu ni se obam sampai bokesi ama Ewurade aye na koma so ade de ama no sa na fa hye utirim enti me tonsa na me de afro wona epeba wako hospital why test all medical process ni na wafam enye yie eye the medical expert aya koduru bia no bomode ne bra me de me nsaka
ɛka yɛ funu nan wo Yesu dim ne din kɛse a yɛbɔ ahohommɔne nyinaa gya wa na kodie mu nti benya yɛ funu saa wo yareɛ bi ɛda so mogya mu yareɛ nyagidie kɛseɛ sɛ odiifoɔ Opatafuor sɛ ɔbɔ mpa yɛ ma me menya ayaresa ɔbɔ mpa yɛ ma me sister wawie school tifie na wonya adwuma nyɛ me bɔ mpa yɛ ma wa the mercies, the grace and the favor of God will definitely locate you. And the baby will be a fashion with him. Say a dark kwesiada a year 1st October 2023 and would D4 Opatafuor say Obi Kumase Zenith of Heaven's Ministry branch nano. Enti bomodin ne brebi na anigi sam kese womu a mede tu anim ne sɛ wonim sɛ Bible sɛ eduru mmere bi Yesu Kristo ni n'asuafoɔ ne nam ɛka asɛmpa no eduru mmere bi na ahokyerɛ ne kɔm aba edima Peter ɛkɔka kyerɛ owura Yesu sɛ owura saa nkurɔfoɔ yi a nɛ ɔmaba crusade yase yi saa nkurɔfoɔ yi ɔmudi akyi ɛnkɛbɛyɛ a mɔm nkɔkura bɛn yi so na ɔmo nkɔpɛ bibi ni owura Yesu si wɔn sɛ dabi mamu nya wɔ ma ɔmo nkɔkwa mo a mo mpɛ bibi ma wɔn ni ne santi hyɛ no nso yɛyɛ crusade wie a onyame difoɔ na wakɔnkyene ne mpaebom a me bɔ mpaeɛ ne yɛyɛ wie a ɛyɛ after crusade ne yɛayɛ asɔre ne nyinaa wie no onyankopɔn de ato me Opatafuor makoma so sɛ menkyɛ mo ɛmo ɛnyɛ mo a yanoa na sɛ yɛ tibi ahyɛ wo nsɛm dabi da na ɛyɛ mo sachet brabɛgye bi deɛ wɔ mu 10 cups no brabɛgye bi fa kofi odiifoɔ Opatafuor afi bia meyɛ na afi die yi mekyɛ mo 5,000 bɔmɔden na brantem nyɛ saa bɛba na asa bɔmɔden na brantem every say ɛyɛ first come first served baby a wo Kumasi biara meto nsa de afro mekyɛ mo mako 5,000 enti bɔmɔden na bɛgye bi sɛ wo hwɛ ɛwɔ screen so abo sɛ deɛ yɛ ne 2022 ebi na gu on ɛmo no na ɔmo twe ba no ɛmo na ɛtwe ba so dem hɔ no wo hwɛ a wo bɛhu enti odiifoɔ Opatafuor meto nsa de afro sɛ bɔmɔden na bra for how amaniɛ kwada na tete bia fa be piem ɛwɔ bohwena abɔnten so so kɔ Zenith me kɔ odiifoɔ Opatafuor bɔmɔden na bra na saa da no Awurade nam me so ɛbɛgye wo sɛ kɔba sɛ biribi kyerɛ w'adwene so anaa wo ba saa da yi na sɛ oyera a number na egu screen anim no bɔmɔden na fa baako na frɛ odiifoɔ Opatafuor me ana me fa course no me ana megye wo so na ma kyerɛ wo kwan no na watimi aba saa asɔre kɛseɛ bi sɛ wohwɛ me odiifoɔ Opatafuor ebi a wonkɔ asɔre utifie ya asɔre yɛ ɔfɛ asɔre yɛ wakɔnɔ unya baabi a nka bɛkɔ akɔsom ya akɔyɛ bie yɛto nsa de frɛ sɛ bra na bɛtwerɛ wo din Zenith mada da nyinara na me adom a mo papa Opatafuor me bia asɔre ɛyɛ on the 1st of October 2023 bɔmɔden na bra bia mo bia meto nsa afrɛ mo bɔmɔden na bra na Israel nyankopɔn ɔma obrɛ ɛnyɛ kwada nyame nhyira wo na nhyira wo bebree enti wo tenkae boya na wabɔ afofra amaneɛ sɛ odiifoɔ Opatafuor sɛ Kumasi branch ɛyɛ 1st October busumi du no mu ɛda ɛdi nkan ɛkwasiada ɛdai ɛna obia no ti baabi a wo bia gyae ɛnim nhyia nyankopɔn nhyira wo kɛse bebree